Hallelujah. Yɛhyɛ ni onyamadom sɛ nan so de akyɛ yɛn. Wɔn a mo adom ne mo borɔ so ama yɛhu ɛhan fɛfɛ yi, yɛsɛ aseda nka wo din. Dɔnhwere na Awurade yɛbɔ mpae Nyame nkronkron sɛ fa w'adwa fa w'akwan. Na Awurade kasa kyerɛ yɛn wɔ Yesu Kristo dim ne yɛabɔ mpae. Amen. Ɔdɔfoɔ me ma wakɔ abade ba ɔte aseɛ sɛn dwumadie yi so. Na yɛbɛfa yɛakenka nsɛm no ɛfiri Mateo asɛmpa 9 ne yiyi mu 21 kɔsi 23. Adɔfo menti Awurade asɛm. Atifi asɛm sɛ nokorɛ asuafoɔ. Ɛnyɛ obi biara ɔfrɛ me Awurade ɛna ɔbɛkɔ soro ahemman mu. Na mmom ɔmo a moyɛ m'agya a ɔwɔ soro n'apɛdeɛ no. Na afei atemmu da ne so a bebree ɔse bebree Yesu si bebree bɛka akyerɛ ne sɛ Awurade yɛhyɛ nkɔm wɔ wo din mu o. Yɛhyɛ nkɔm wɔ wo din mu. Na afei wo din mu nso yɛtutu ahommɔne. Wo din mu yɛyɛ nsɛnkyerɛnne. Na Yesu sɛ meyi ano sɛ na mennim wo. Firi me so firi wo a wobu mmara. Ɛno nti yɛhu ne sɛ biribi a ɛbɛbie yɛ ano a yɛne Nyame bɛka biara no Onyankopɔn gye to mu prɛko pɛ. Nti yɛn nso ɛtwa sɛ yɛn nso so ansa na ɛbɛbie yɛ ano no ne yɛnim nea yɛka. Sɛ yɛyɛ Onyankopɔn mma yi ne yɛwɔ nyinaso. Ɔdɔfoɔ wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Ɔse nyɛ obi biara owura asɔredan mu pie. Ɛnyɛ obi biara ɔfrɛ me Awurade. Ɛna ɛkyerɛ sɛ ɔwɔ kyɛfa ɛwɔ soro ahemman mu. Ɔdɔfoɔ ɛno nti Nyame nkronkron wɔ hɔ de ma yɛn. Ɔno ne yɛboafoɔ a sɛ yɛma ne yɛkyea a ɔtwitwa gye yɛn ma yɛsan bɛdua ɛkwan pa no so. Ɛno nti nea meka nyinaa ne sɛ ɛnɛ da yi ɛnyɛ nhyira da mfa ma yɛn wɔ berɛ a yɛn nso so yɛne afoforɔ kyɛ asɛm no sɛ Yesu Kristo ɔno ne asɛm no. Na ɔno ankasa nso ɔte yɛn mu a ɔde hann ɛto yɛ abrabɔ so. Ɛno nti yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ obi biara ɔbɛn yɛ, obi biara ɔbata yɛn ho, obi biara ɛka na n'aka no awoma mɛsɔ saa ɔdɔ yi nhwɛeɛ no Awurade ma ne nsa so na ɔmfa ɔgyeɛ kɛseɛ mfa ngye nipa ɔte sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribi a yɛyɛ biara yɛbɛtumi ayɛ de ahyɛ Awurade din nkronkron anuonyam. Enti ɔse yɛhyɛ nkɔm wɔ wo din mu yɛtutu ahombɔne ɛnso so ne yɛyɛ anwanwadeɛ yɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ɛwɔ wo din mu. Na ɔka kyerɛ mo sɛ ɔse mɛka kyerɛ mo sɛ na mennim mo. Nea na moyɛ nyinaa no ɛnyɛ me na masoma mo nti na mennim mo. Ɔdɔfoɔ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ serious paa. Ɛfisɛ atemmuo bɛhyɛ aseɛ fi Nyankopɔn fie. Na sɛ ɛhyɛ aseɛ fi Nyame fie a na yɛntumi ɛndi bi ma. Na kyerɛ sɛ yɛn dwumadi a yɛdi yɛ nyinaa nkora ne mma yɛ nyinaa no ansɔ Nyame ani. Nti obi biara brabɔ mu ɛtwa sɛ ɔfa Yesu Kristo sɛ ne Awurade ne ne kragye nkwa na damfo wɔ baabi biara. Na ɛba ne saa na yɛbɛkɔ so nso ehu Nyame kɛseyɛ ɛne ne mɛneyɛ. Ɛba ne saa na kyerɛ sɛ yɛbɔ Kristo ne ho dawuro kɔsi sɛ ɔbɛsan ba bio. Egyidifo yɛ nidasoɔ no sɛ Yesu ɔbɛba bio. Yɛsiesie yɛn ho. So yɛayɛ krado sɛ so sane wɔ n'ani onyam mu sɛsie a yɛmu bia ɛnyɛ ɔyeraba ana. Ɔdɔfoɔ yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ Onyankopɔn ɔbɛbie kwan ɛde ama yɛn nso so yɛtumi asɔ n'ani sɛ nokorɛ egyidifo anaasɛ nokorɛ asuafoɔ. Ɛmma yɛngya nkyerɛkyerɛ no akyi. Ɛmma yɛmfom wiase nneɛma. Ɛmma yɛmfa yɛn ho nto wiase nneɛma so. Awurade yɛsrɛ sɛ yɛne saa ma yɛn. Na Awurade w'ani onyam ɛnyɛ kɛseɛ. Na obi biara a me Nyankopɔn n'adwene sɛ yɛwɔ me to asafo no mu anaasɛ mewɔ choir mu, mewɔ singing group mu, meyɛ leader anaasɛ ne sɛ ɔde ɛno bɛhoahoa ne ho. Ɛwɔ berɛ a Nyame asɛm ɛnni akyire no. Ɔdɔfoɔ ne yɛka nyinaa ne sɛ Nyame ɔhu yɛn mmɔbɔ. Yɛgu so yɛ n'adwuma no deɛ nanso ɛdu baabi a ne yɛwerɛ fi sɛ nea wafrɛ yɛn no yɛbɛdan ɔno ankasa nso ma na ama yɛ akwankyerɛ. Na afei yɛyɛ nneɛma biara wɔ yɛ akwan so. Onyankopɔn dom mmoa yɛn.
no ho yɛ mmɔbɔ na yɛndane mmɛfa ɔno Kristo ne kwan no so, efisɛ ɛkwan no deɛ yɛnim sɛ emu kyere na ɛno nso na yɛnim sɛ yɛnam so a yɛbɛtumi aba wo nkyɛn. Onyankopɔn ɔnhyira yɛn nyinaa ɛwɔ Jesus Christ din mu. Na sɛ wankyɛ na ɔsane wɔ n'ani onyam mu a yɛn mu biara nyɛ ɔyere aba. Onyame ɔnyɛ ɔkɛseɛ ɛwɔ Yesu din mu. Have a fruitful day. Bye bye.